Hiob ti 24. Adɛn nti na Otumfoɔ nhyɛ akatua bere nsie, na wɔn a wonni no no nhunu ne nna no? Wɔtwe ɛhyeɛ, wɔfom mmoakuo fa yɛn wɔn, wɔka nwisiaa afunumu kɔ, wɔgye akunafoɔ anantwi awowa, wosum ahiafoɔ firi ɔkwan so, asase so amanehunufoɔ bom hunta. Hwɛ, sɛ ɛserɛ so mfunumu firi adie no, saa ara na wɔkɔ wɔn dwumadie so kɔpɛ aduane. Ɛserɛ so na wɔnya aduane ma mmofra. Mfuo so na wɔtwa mmoa aduane, na wodi ɔbɔnefoɔ bobeturo mu mpɛpɛ. Wɔde adagya na ɛda, wɔnni ntoma, na wɔnni nkataho awɔ mu. Mmepɔ so sutorɔ fɔ wɔn, na ɛnam sɛ wɔnni dwankɔbea nti, wɔyɛ ɔbotan atuu. Wɔte ɔseawuo firi nufu ano, na wɔgye mmɔborɔni hɔ awowa. Wɔnenam adagya, wɔnni ntoma, na wɔde ɛkɔm soasoa ayuo afiafi. Wokyi ngo wɔ n'afasuo mu. Wotiatia nsakyiri amena so, nso wodi sukɔm. Nkurow mu nso na mmarima apinisie fire, na wɔn a wɔapira wɔn akra su frɛ. Nanso Onyankopɔn mfa n'ani nkari amumuyɛsɛm no. Ebinom ayɛ hann anim atuatefoɔ. Wɔhwehwɛ n'akwan, na wɔntena n'atempɔn mu. Nhima na owudini sɔreɛ. Okum ɔmanehunufoɔ ne ohiani, na anadwo ɔyɛ sɛ owifoɔ, na ɔwaresɛefoɔ ani twɛn sum berɛ. Ɔka sɛ, Ani biara renhu me, na ɔde nkataho kata n'anim. Esum mu na wohwirehwire adan mu, wɔto wɔn ho pon mu awia. Wonnim hann, na wɔn nyinaa, esum kabii yɛ wɔn sɛ anɔpa, ɛfiri sɛ wɔne esum kabii mu ahuyideɛ yɛ nnamfo. Ne ho yɛ hare wɔ nsu ani. Wadome ne kyɛfa asase so. Ɔnnane n'ani nkɔ bobe nturo kwan so. Ɔhyeɛ ne ahuhuro na ɛnane sukyerɛmma nsuo. Saa ara nso na samando pra wɔn a wɔyɛ bɔne kɔ. Ɔyafunu a ɛwoo no no werɛ firi no. Mmoa fefe no, wɔnkae no koraa bio. Na obebubu amumuyɛ sɛ dua. Odidii obonin a ɔnwo mpo ho, na wanyɛ ɔbaa kunafoɔ yie. Nanso Onyankopɔn de ne tumi twe atumfoɔ nna mu. Bere a wɔn ani nna nkwa soɔ no, wɔsɔre bio. Ɔma wɔtena hɔ dwoodwoo, na wɔde wɔn ho to ɛno so. Nanso na n'ani hwɛ wɔn akwan. Oduru deɛ ɛkorɔn, nso kakra bi pɛ, na wɔnni hɔ. Wogyaa mu, na wɔboaboa wɔn ano sɛ nnipa nyinaa, na wotwitwa wɔn sɛ ayuo mmɛtem. Sɛ ɛnte saa a, hwan na obeyi me ɔtorofoɔ, na wakyerɛ sɛ m'asɛm no nni mu?